Ene Mother's Day, dia na wakachiro mame. Yo, me mama di owu na me nua oyepani ekwefiri wote nkwanta. Ena me wishing happy Mother's Day. Woni mia me yire emma ajekun. Me sro tufo nyankopon hira mo mu nyina. Ene mma wo mampo nyina. Happy Mother's Day. Ene Mother's Day, dia so na obekachiro mame. Oh, me mama ye friend no Mama Emilia J. Me kan say radin sha no pa wa batan ya wa ye ni papa nanso ono an modemo kakra wa hwen betisabre radin sha no ma no kwantenten. Ne Mother's Day dia na wakachiro mame. Kache mama say me man happy Mother's Day. Nyame ma ne kwantenten onto ne nkwanem. Na afi nkwa afros ameto ne dio. Ene Mother's Day dia na wakachiro mame. Oh, that's right. Say oba wo me first upon my eye. Jamai. Me say my we dey kwa me hunu kwa na my basa. Jamai. Oh, you living legend. That's right. Jamai yakoporo share. Ofoni sie. Ofoni free adumu kwa adumu. That's right. Me kache mama wo me ni say yakoporo won share pa. O man kwatenten. O man nkwa ahodi wo mu. Na yani so aso minia mu nyina yani aso de ono nso oya mai ye kan se yakoporo nkoso a won share o man ahodi. Ene Mother's Day, me mama happy Mother's Day. Ene day me danase se wo de mabawi ase. Obre ne o hawo ne atiti nyina. Eja me danase. Ene Mother's Day, dem catch mama say happy Mother's Day to all moms in the world. Nyame ma omo kwantintin, nyame ma makoma so di nyina amrem. Mother's Day dia na wakachiro mame. Oh, ene dey my friend me mama anopotutu na me friend na reshe ne say awa me no me nyanso faso nti ono so no me de na se da ma no e chekere na reshe ne bo bibiri Ne me kache mama say wabo me ho ban abedrum pepeso yi aboni bia ntome me de aseda so nko e mama me bompa say me bompa mama me say nyankopon ma no nyini che o ma no nkwantentin a eni awiye o me kache mama say o ma nyini che o ma nyini cha ewo eni awiye kra wa hwe mi papa